Ebusia aha emergency Ghana TV eso. Enne ye story a yensaka na ebusia aweho papa. Imeme bi ewu wiase. Akono de menti ase. Ebi mu akono de na too much anase dey. Yenye yednua bema eni ni nua wo fidie mu ha sei. Mo de omasem abedan my lady wo Sumpa TV. Ebusia utie nsem a bla na ka akwala no so ka aweho. Sisi a nkofo mefa meboa no bibia edi yekowie no enye story we utie mu nsem a ubeti nisuo se ejankaba na maami bi se ofa ne de na akoko fufo so e de akola na ko school bebia sisi a e de akola na ko wie na ebusia aweho. Akola 14 years. Akola 14 years. Na Bema can think at the age of 34 years ofa akola kitikiti we. Akola 14 years ne ho ben ene ya akono a obefa akola we. Aw. Asem we die aweho na utie nsem akola ne ka ne nsem a ne bra ka na akwa na yes 34 years bema na yes and nsem a ne papa ko aka no kwa ebusia like utie mu nsem a obuku abefu. As a father utre ni akola na yemfomso ubekasa e de ache busuafo no na omo akoma ato omo yem no nsem a 34 years abemu ano papa no eka no utie mu nsem a bebisa won se we oye papa anase oye die. Nchiremu ne die me ntimi nchiremu enkomu deep but meme bi wiase. Yebekọ ne akwa akohwe video ne yetie mu nsem ne ye di sansem we atu ye hofo. Sina da meka cho no obi se obeboa wa duo esanse bi mu di adwen fan e na eba ebi mu nso die omo die nye se meboa mepese meboa kwala we na fei die ebi ede ni nua ketua na akowie no eye ne kra ya eni nti ene wabepie mu wa se ye mua no yendi na asem emma no yemfa abemu ano emfa mu akwan so emma no na ade ode aye ni nua no eye ne ya ti yenko hwe video no embra ye ba na di ya si so a ohun bibi ewo mi mu a o ma o mo baaye rade nchira o bebre anya yize so obi betimi ehunu se bra o baby a wo bia thumbs up na nchira papa enti so mpankomo goes to Al Jazeera they say ye international rade ayi bi ye da ase papa ye do nyame ase ye kwen ye ni so ntimi se champion edru mu nte ho a na mu de nyina aka ho na matete ho. Case number 1 Dennis Frimpong no free by Akomadan or your complainant respondent Emmanuel Ochre Kononom Kwapra akola na di kan na ne brand be di ka kaza baya tenase Dennis had to say oba show isu ayo Bible Quran be focus ya kasa preko anybody ade he na ope
Koya sorry. Yo, nakaba ne de different kasa. How are you? Yada wo ho. Achim wada amalo maame. Yasam ketwa. E post kwa ni akotete obo nya wona David di pin awo gori atoma ye statue. Garden. Eni etwa nsu ya ma obayiye betitu ani so. Ai. Wo ya dia na do kokoro so aseme bo a. Ma. Peja kosure. Bodin eyeme Frimpon Dennis. Me kura me Bible. Bible. Sasem wa mekan. Making. Trodo. Mini tro. Na ka be nyame boa me. Oda. Yanko Dennis asem be na da odi aba. Mami, asem ni nyina ne se me fra komadan. Mo. Na me fa ne se efri bichim ba komadan na ye ba betena. Mo. Abetena komadan be mfie nan ni. Nti yewo ma na menua kitwa de no mu ni me nchen akire na mekofa o mo bae. Abaye ye unua. Menua. O maame ba. Me maame ba. O papa ba. Me papa ba. Na o maame we. Me maame afrim. Okay. Na kasa ne nyamu ye wo honoma na madam bi nso ye ni fie din hwani mu. Okay. E friend antisi. Na menua nketwa na ye akuafo me meto no maame no owujae no na yesusa. Me ana mafo so ahwe nkra ya ne me nana. Na maame no hu se de me bre ne se de nkra ne nso no omsi ye boafo esifa. Okay. Maame kwafu ma menua nketwa ne me yere timi kogya no otutu nkate wo do yese. Nti mu ana maame ne ka kire me se so oboduam IBJ call sompa live no so ababa obi di jamfu Mary oso hia wo number te ne woni ne nkoka no hopleko papa yenko ba cho ana maame ne yese na ni gimi nua ne ho na opese ode ne betena kumase ema akra ne ko school e okumase unua ketoi menua ketoi mo nti okansa no maame bo me nanana mane yo maame nanana yese ompene so na chese sata mu nua ne nana obechim na menua ni me nana obichi okay nti me nana yese ompene so na me ka kire ne se auntie sisi me nana no me frɛ na auntie preko pe IBJ odi so ready e bebo sisi no se de asetena mosi akoye no me kura nklafo nkura nsu ye ntafo mu mienu nyina be ka me ho ma ye nipa nsia wakasa wawofo me akasa ma wofo na sisi munyo lezi 34 years me asiri wade se 5 Mary and wade han oyodi yona yankoi nti emu ana maame ne ka se ode akola no beko me nana ka se on pene na maame ne yese ne ode akola no beba behwe kumase esan de na banti se akola no ni je ho so obetena ye nyina ye hunu kwan ya de befa so nti ode akola no ba kumase na akola no ko school na ode akola no ba kumase na osan de ne ba akomadan nti ode ne ba akomadan no awo yese still na obesan de akola no ba betena kumase na still na me oledi mpene nti me flame maame ba ko abofo e friend mama ene ne kasa ya me maame enua ene ne kasa ya na ono so ne o maame no so kasa ya sana maame ne be pene ame de akola no abakumase nti madam no de akola ne ba kumase no ono san ba akomadan ono mo no ekuani ododo nkakra akra nti o de akola ne bere ne ma omotete akola na ana omne ne betena ekukumase ya nti na menti akola ne nkada madam ne ya no aka kyerem se akola ne ho ye na tambia me busewusa na akola na ase na osi wo ne ho ye nti dakro me wo afum na me phone ringe ye na me pike call na ye menua kitu ai osi bla ma bow na mso waba hen na osi waba akomadan na msi adai na osi o enye bibia ne nua keto ba ko na yale na o maame ne se omfa na mra mi wa se wono mom na yale ana me de me frofo mo na me ba afie ma nwie madwuma kola se de osi ba ya ofrem sa na eye ma homete ana me ba afie me ne me yire nyina ba afie nti e bedru fie no na mbuzan sa ataade ana oso atesa na oso bla nye bibia na se unua ne fikumase aba akomadan ana me se mata na de na oso atesa na oso bla nye bibia ana me de me yedi nti mi wa se onen me yire no adim komo aka kire ne se since obetena kumase ni nyina maame ne babi wo ha no ma wo se 35 years 34 maame no kwatena ne nchen maame no kwatena ne nchen
since oba yiri nyina boy ne na dasa akura jankaba na ya befana kokuma se no boy ne na maame ni pa o 34 e de na dane ne yere sa sabi e di na kuno sa da bia de be chi bia osini so ndi akura ne kan sa kire me yere no me yere bo mama ne no mama eye ma homete sa the whole day manidi misusa ma de echi nti ade echi ye no ana maame na nkasa e ba me ho e ofie eno obechia me na me jesu na mana kunwa na otena se na me frɛ me yere kan ho ana me busa na kwan so ana osi o anopa die bɔkɔ na atama ye mu no de nti e ma ata e ba ye ana opeso no me bedi ho nkom na me se mama adai ana osi yan ata ka kire ne se odin ba kumase no ne ba be ma ye fle ni yima ene na dasa yima 34 years yo ama ne so ate unia na wosai me nua no 14 years yima wo pedam ena ne papa say didi atem say Ghana de say yesika odio sogo me do nyame yima me do be set record oso mu wosika na papa ye wie ya fa krakona kwa case osi ba bia ye de be ko bia yen fa nko ho na odio so ne yate bi akra ne papa nsam fo a wo keka say Ghana de say sika talk show aba uni wiase so na mama no mamu ma ya enu ho ya mu nyimfrim enu ho akra no kra wa ha nkasa ye bebu sa akra no predodo wadi no ene de ye ya no chotumi de hye no ko na ye ya wanka no ni nyine bekom ansana papa ni nsama wo bro so se enko ba bia na Ghana de yesika no se ne ba 34 eni akola 14 no ye nyina me ni me se champo ya bopala ni akona hima no wadi ye ai se sa ne be so pema ti ye be ko ye be tware ni aboba pada ni akona wadi ye ai sa ne be si wo de bra kasa nti maame ne ba sa wo pedi kwasi asem sei sabi na papa panimu tumi ka se Ghana de enko ba bia eye sika me se yima me ne Mr. Champo be ko no wadi ye so anya tre som da me da Mr. Champo da no wadi fifi no wadi ye bra de kasa na me busa ne kwan so ana osi o Dennis asem ni se na atae dai aka akyerem na me fle yima no yima kula agya tuma onya asem papa bia anya dai enka nti se ye ya asem ne dai na mse mama na asem we de ya asem kese asem we de me kwa amege to me ho so a enye yie nti o ma me mo abusuan na ma ne de abusuan ne be ka bia no me ka akyere no ana me fle me papa na me bom papa amane ana me papa se asem we de won ti ase o be kyere boy no ana me papa di nkoma na me ka kyere papa se ma me no o ye senka oboa me de nka ne yie mu na nka ne ade amaro oboa bai na minim sese na odi akora ne ko amana ye dai akwakosi nti se sabade a akora ne sese oto so onko school biem nti wonko school dia ne enfa akora ne ntu adwumam ne ehunu kwan a o so ya fu obi aye oni asei o enfa ne ntu adwumam na ni pakora ne fa ne huni mama manye se bia o nfa ne ntu adwumam no nfa ne huni me bo me papa na mane na o kan asa na nam si dabi eni o papa kasa de ne say ye kwa hunti atwetwe kwa nya de asem na be me ko be me papa nua kra bia no toro toro bola bi so na me ye nka asem na otumi ne papa nua ho na umja na ma ne ko tena obi nchen ye se ajabi wu ajabi tiase ye de dada wisia eye no kore ka ne papa nua no a ko anye kola na tena ha school ko abetena obi nchen Emma kola 14 Bema 34 awale no mama since dina kuno since me mama wi ye nyina kola no me an ma hwe kola na me ne me nana na hwe kola na ma ba bepim family nti ye bo mama na mane no mama ne de wanya asem papa bia anka nkire ye abi je mpenzi asema papa no e kan na me record ya me de ba ye no etimate akra ne be kan de do fine what do you think ai France Nese Bema 34 fakola 14 ni atimi sa be kasa Ghana de enko ba bia na yesika yebe mata
ya no wa ma ne so ama wo ma me ete say na me adu ukọ hia sole acho me ko Pentecost wet meeting ukọ Pentecost acho yo ukọ fie wo mfie say acho me 14 woni date of birth acho bo ma me hwe acho fene se me maame na owo ye ndie wan kan date of birth anche me maame nua o se wo da ben o ka che me bra me nim di na no e de hu so 14 fene se adana ebedu se me benya 14 na maame fene o ka che se ene me birthday aha nti wanka anche me se bia date ene wo maame mo maame free no so awon ena mo maame ni free mo ye ntafo acho e maame yu eti wo na e penny ana kakra na me kakra penny no we acho wa kuma dan e de ne siye ukọ fie on me ko fi on adana de me ko do Wednesday Wednesday Friday na ne ba ne bai o he no bai no offense so offense o ma me bai no so bai na ma me ka se onko twere Elizabeth na Michael din na me de me Lucy de enya aduane ti me de ndie me din do baka ko twere na twere do ka so baka ko twere na twere na enme o ka se yembla no ntwe ade imano ade wo ye lecturer ana o teacher nim die no wo kire mo de o so o twere creation wo ye Sofia e de creation na ne de subject for fraba Ghana for syllabus abemu ti wo kire mo creation no de ti wo kire mo creation wo ye teacher wo kire geography wase mo mra no kire mo creation ye o kire mo e ne me and Elizabeth and Lucy ne train na no watch to watch area no ka say ya me hear ni phone so video no in Nigeria movie ne be hear bi ti be na Lucy ne ndware na me na me dware no o twa Lucy ne na so nko dware nti se no wa so me na me na na tatari bi mam na me share nti wa so me na se no ho me strong na me so minim me de minim se agro no ni midina o si wonware na me se be medwale no ka se wa bedan dem obeda wo so a wona okọ na me ka se me de makọ akodam dem kwa akoda ba bia na Lucy ne Elizabeth ka so mbeda plan nchen ti wano Elizabeth ne ka se o ma Lucy ne na san kola mi no mo manyinyi Lucy no awu baako antepani ena baako ena ho abi ena no baako ne so Elizabeth ne so 12 years ono so ha ba anti sini ba maame na akotra ne nchen ne ba sa akra na me kwa kwa ne Michael aha ena de wawo baako no so ne de ene maame no ono fe ne say omu kohia na wakam na mu fa ne ba maame no maame no si woni na etina okay kase nti eba asa no na Lucy ne ka so no nko abakwa akoda dem na Elizabeth ne ka se na mmeda ne bla ne nchen menini mienu ti menini mienu da ne bla ne nchen na ne ye hwe video na ne bla ne se ne nsa adwe na ono beda machi na Elizabeth ne kwaje phone ti one of the nsa to me for me dem nim se me bla ne to anya me hwe ti Elizabeth ne nsa gine ye no no so de phone ma me ti one mfam na me da ne mja phone to ti dem da wa ne se me hu se obidi ne nsa ne na me no phone one born nsa to twen nti me ti me ne ya no na me se bla na adai o se mata me so uba me ha nyina mpese me ka cho se me po na me se bla me de sa de se me nya evident me so bi yakola menya waju so be me sa de no se an adam be ko nso mo ma me na me se anya me na emi nwa pen na be ko mo chinchina o se anya eya me a nti me ka sa che no na me ka je nso so onim na o try be ma kwa ka cho ma na me pie na me kwata Lucy ndem na na me so na be ka che me se wonya bi na bosse satam na abo be 12 anajo no ma me so ada nti o ka so wonya bi mu ade a chi yen ka me ka cho ma na Elizabeth su na misu na o ma me se ade o mo ko ni tina Yesu na na ti man kasa na o mu nyina akọ ti ni 3 days no sa bai o bai sa da no bai na me yare no bisa me sa de be na ye na me se ma ya se na me ya no se eyam ti se de enku ya me na me se da bi enye sa hwenyam sa nti ofre me a no ka chem se me fa bombre no medidi na me fa bo man no ka se me medidi na me se mindi ti ka se mindi no ti me odidi na me fa bo
fa boni yes atam no na bra no e de adwuma blano omu patru yo nti satam na mkofa ade no de koma na mkoyi ni boni fili wo wie satam no try so obesa ye bi to try so o ye mi sa wie na me dem ka wura ye o ye wo de ai one me dai wo ko yi bonu ah na e no ya najo na awia na ye wie e de no no dai wanyi wanti anwane fani say ono no ho ode chen mi du na boni si ni mpana ni mo si ano no akonya bi so no not so ntim do one wo me na mkoto bed ni so na o ye reme to ye reme na ono so ho ode chen bebrebe mi so mi ntimi njim enta mo so bo serve no bi ani fie nti o ye mi do be ye wie na mi pie kwatena e dey na etena mo he tv na mi yisu no ka se hwi no hwe enya me hwe na me se oboa ebe mbibi nti de bia ada bia obebe obia no okoto oko de bia no ada obebe krom obia no ye me saade na obo ma no so ne man kan tro obia batata oye usaade na wonka no oye wo to aso mpresen nti me nkan na mi nyina wo ka wa no tum aya wo se condom nim dio wunim na chese unfa be mada acho de na oye sa ya wo ma waduro bi no mana se be ya wonyam ebe o mama duro ada no o mama miskazem fongoto adura nso mi ni bebe makoto adura eno o se todi aduro kachem se mi nkoto adura bo som fen Lydia timi so mi ni maduro hey hey ena ye de nti wono de da wie no woni girl dabi me je mi ni se sin ge nyina wajao so wanya yere ade efo na apede abri bebira wudi di apro yima no de eba ne so ano no kuma se ifa no mote acho ye ti kopra e wana yima ne te dabi omo ono to old offense so acho oh okay enti afa ye den wono dai de ne si nti ono me da me pa cho wachima acho ansa no no beda no no wachima acho ena wanyam ana wa problem hey eti afa ye den na afa wo de wo so wabla wo mane no na biem started said me ko school ti de bia ye try there na manini adisuano so na de bia ma dwene do dem na mi su ne na mfo no busa me sa dem ti na mi su no me se na bla no way for the dem no m ka se ne mesenya ko boy madam amani ti me ko boy madam amani na abaya ba ko papa ye sofo no papa ka che me se man kan aso me be che me so amegu na se de mesimi afo aye se man kan ebe san kanya san kan bam blanche de kan se me de kan nim de atum na ada sabi you imano ne be maso ha ata ne be maso ba try ensem fo pani obi baba you a fa be mada na ya ono da baako ana bi am ranso okododo acho debi one ni wajawo ana ya woni ne dada em ho made achi se ada ni sister ne ba e free school mu ba na ni sister ne wa SS1 o free school mu ba no ba da ne ba de so nti e ba sa na me no onwa Elizabeth akoda ne bla ne dem Elizabeth no ono so wada ne bla ne yem bibia wo hu ti me ka che onwa Elizabeth no so ne bla ntimi nyesa emla woni ni Elizabeth ni nyina ada ho no timi eya wo saa ni Elizabeth me plan mpa won timpo na basole what ni emegu wo so ana wonte ade wo yesa ya no wayere ba try ya no wayere me nti e ba sam hu so wayere me nti ma hwe ya hwe no wa plan nti esa no waye din ma ye din na me di ama no ti be obeye be wi a papa ne kasa ye mu no o se wo ma musika o se de se fa kra ne ko hospital se de ma fa anko e de eti na mo ko gi ni sika
Dennis nso ayɛ fom so bebree wɔ mu o sika sɛn 1.4 sika 1.4 sa case yɛbɛyɛ no wei yɛkɔ case no ɔkorɔ no nana brampa medi nyame pawo kyɛw medi Israel nyame pawo kyɛw yɛsɔre pɛ mema 500 ɛne ɔmo nkɔ na mokɔyɛ case mesrɛ wada sɛ papa ne sɛ biribia ni hɔ yɛbɛbɔ papa ne audio so no ama motie na wodeɛ meba ataa sɔle na ma wo bra mɛtra ho na me na agorɔ so no adentina Dennis papa no wokɔgye ne sika so obia yɛ wo nua ketewa sɛ na ɔpae wanyɛ case na wokɔgye ne sika ɛdeɛ nti na woyɛ saa mama manyɛ sɛ ebia megye sika no adi anaasɛ bia na wode yɛ dɛn ne nyinaa ne sɛ mimi di kan ka sɛ yɛmfa akora no nkɔ hospital ne yɛhunu sɛ akora no wɔyɛ ne saa no so wɔnyam anaasɛ sɛ akora no so kasa no ne nyam ofiri Kumase baɛ no mama pant boa krampo no ne ɔni bi wagya ne nneɛma nyinaa wɔ Kumase wɔnom na ɔba akoma dan nti odi sika no maame a mebusa akora no na akora nso o wanya ne menses nti nyinsia bia no nam sɛ ne ɔmenkɔ madam fubi ɔyɛ drug store ɔmenkɔ no hɔ ana mede ne kɔɔyɛ nti mede ne kɔduru yɛ no na nipa no efiri no ana ɔkyɛke ne dwo so kyɛke hwɛ na ɔhunu sɛ still na nyinsia bia ni hɔ ana mesimate nti me ban na obi a yɛ wo nua sɛ 1.2 sɛ 1.4 wayɛ ade sɔleɛ papa agya bɛtranse yɛba ne atie papa no ɛnsɛm a wɔka sɛ nkɔ baabi a na Ghana deɛ yɛ sika yɛte agya nkɔ Dennis wa mama di ho yaw sɛ wo hɔ no wo sɛ wo ma nan sɛ metie ne yi a enkrai me fa ne sɛ mo yɛ nyanka wo sɛ enyisa wo wa brɛ unua no mu yi onya akɔda saa nan kɛsɛ sɛ maame no ba hɔ no ɔwo sɛ ɔbae ɔ sɛ adeɛ kyi a ɛna maame no nso bae enti ka maame no bae no kɛsɛ maame no ɔmo yɛ kyi no ɛnyɛ sɛ afei na akɔbɔ busuafoɔ bi ama ne o Dennis na kɛsɛ ɔmo yɛ kyi maame no na me na mentie papa no version no nsɛm a yɛsɛ wakeka no na wei ɛnyɛ efi asɛm o akwala 14 years 34 years emu wa a yɛsɛ sɛ yɛde no family kwan so ewom sɛ na woni hɔ nanso nyame boa ma dansie bi ɛwɔ no hui Dennis waboa bet wa moa wonua no drosso na ade no kɔɛ no ɛhɔ yɛ hospital ɛhɔ nya hospital in the first place no na kɛsɛ sɛ ɔde no kɔ hospital nanka wode charge no hospital wana ke betimi ayusu pipa ma sɛ miɛnkɔkye boy no na sɛ 34 years offense no no minim sɛ bia sɛ training college wo sɛ saa na madwen yɛ dɛ ɛyɛ me creation na wo nyame bɔ na ade no na wo wɔ hefa a wo da wo bɛkyerɛ creation ase ana syllabus aba wo madam so kyerɛ creation wɔne wɔ mo da eti wo fi ma hwene me wo mo kreti ɛna creation ɛna otimi ɛde ayɛ atai saa enti ɛkɔ police wɔ yɛn no expertise no wɔn hɔ na ɛwɔ yɛn deɛ entimi deɛ chronom no mɛkɔ bi misi da mesrɛ wo ani wɔn nkɔ misi yi ma no wɔ pɛ dɛm sani papa ne sɛ bibia ni hɔ sɛ papa no mentie na sɛ ɛne wo deɛ ɔfa datie ya fa audio ni gu ma ne yentie ansa fa audio ni gu ma na sɛ ne baba no bi da mpa cho de nyabotre ne ti hwɛ uni owiase so na mama no kurodie eni wanim manu kurodie eni wanim wo your friends say unua ne se be ma ne na da wa repu no a da bia otokoso ene wa repu no omdisika bro se fa akura no hospital akura no ka kire ma me se wo won fa akura na nko hospital won fra nko hospital am ye nhunu die wo mu won fa akura na nko hospital am ma die wo mu
akora no nkora ne kɔ osu mo mo nkɔ unua ne isu di akire a mo mo ntam wo nyina di adanse so ade na wo mu no de o se wo kan ya sungie de baba no ma sungie mra na anyo hu se bia se abasi kasema sikasema ho ya di sikasema beka abeka me commander ani baby abeko bia me papa di police me papa ye police asem no ma sungie mra na so ma no kura mra ne ehunu akora no de ye di befa ye de beye macho chiro ne de wo bia na police asem ye nhwe na de no wo gi sika eso de akora no ko hospital akora na akoka kire mam ne se omfa akora no ko hospital bia omfa akora no enko hospital bia aka na akoka kire mam ne se omfa no ko hospital na ana sei kire na sei alai akora mfie dunsia wo ye di wo na ye amanfo ni ho a wo want ye mu a wanye na me akora no ya akora na me no kan ya me no wo kan na batis de wo ye no man no ma bi ayeyi enko ni sa mfie dunsia wo nya akora wo 16 years wo nya akora so ti ase endi no ma bi wo ha ma no ma bi anyayi na wo ba chi de ye yi no enya police ase police nyeska kochi police nyeska kochiri yimano ko na kochiri yiman di opeye dia opeye masa unye jimi di ope kokoye ko na kokoye di ope bia ye china mame no o betima chim o chima mame na koy enkokoto enye sika o chima mame na china mame no o chima mame no o kesi an ya mwa sanu hu na wo bedi didi a mwa yiro hu na bo ablabo na hwe ablabo yi wi ni ye nyina ya no bida wo ya nom mame no wo china enkokoto mame no wo china ekokoto enkokoto ba bia no ade odi be kwa abeboa wo me na me ka kira wo enkokoto chira mame no anwumre ya akokko chi mame no chira mame no anwumre ya na enne ya chira mame no enkokoto Gana nyesika na chese no osi Ghana eyesika police force who here sika papa ni ba 34 years ni akola 14 years ada na sama ne nkrato a ode mai so no na ne papa e police ni enye opia na police chem da kasa nukreni edu ba bia mema bi mema nim guase papa yi nim na boss ye de nanso ne kasa mu nyina no e kire se papa no na dwen wo fom papa no me si na dwen e wo fom ensem a okikan wadi kan me nka se samanu wi pen se wanum wi da na wo no police fo nso hie sika na Ghana de sika no bia na profition yate pa no no de so se ye nchi na ye be chi yima okwan bia so enya maame no ne ye be chi no dabi ye be chi yima no enti onsiesie no ho na so ne baba no bidi no a ada na ni nua ma no ho de wanya wo msa enti on the park so ugirachire no ototo abo e ba park no so enti mre no beso Mr. Champo sof mami me dance sof mami ansa no Mike no also ansa no aja zero for no ya beda wo mo ase na asira kese de ekoma oman hene odo aya odo wo aye nti no o ma sa de we se ebe to na so na ka sabiu baby bia na me wo ahoye bi ni ade na ewo mu no enka o man hene ko mfa emre woda ti eda na se na sabi wo so no adwuma yi aya obaba ye na opinion ne ye adwuma wakuma mu a wayi a woni wo mu ye adwuma Onyankopon so no ohun se de se wo hira wo enene wo ba ya nche na enso so no so mpan kom akọ international ya do mo se so mo so mba ye no enima wo mu ye nyina kekezi sie nim nyina kire sene so mpan kom otie kwa ye fa so ka asem ye di asem mo so mo ba sene ye sigigi wo mo so sika ne aduane ne ma bi ne ntoma ne ade a sebe wo di ma wo mo no ni nyina ema
sompanko mo ekoso ntino ya do obi bia se obi a ya wa boa bia nso Nyankopɔn wonhyia na Awurade nso no onkoso na wo ma wonim de ne yakase na yentra do ma se so for mame won say ewiase no Nyankopɔn eboye no empanimfo won koda ho emrante ho emerewa ne kokora ne bibia ho no akoda yi nana wodi ka hu bibi o sense danger and o say wo ma akoda yi nko abrante ya wotuo no sabi do wo na wa hwe akoda yi wo bo hwe omo de but you so te se ko no nana no eya adwene fi se wonnim se maami we say one time tre kumase wo be kumase no oba be yafu entina wo nue ho na wo de kwa koja no chese ne so ahan abie na se wono no 14 years no wokohwe akwada wonya 12 years ase ne say sakwara no wokohwe no ba ko ye 12 years ase ne say e na okwa so no wan take pay no enko bia na ye akwada no kono akwa no kono ka wo brant ye senka ne maamene ne akwada no ko na wokohwe no mo enka bia nka wokoe kohwe di na nsa abrant ye ba ye nka be hu sai bi ne manema bi na say entetie na ne de ma na nka be hu bibi but wan ko fi say am bed na ya daw so no em say na nka ya abro so en se bi ko dia se na usika no man nan e bi ko dia na ya se be ma wo house ate en na ha na be say so te en na ba be kase a chen eno oh ewiase no se se hu ye se maybe one mo a e ba ya na flag se so se na ohin ni ye kanon te se wodi wani ye de ehwe ma me no so no ya wo be fa akoda no ne be na ya wo te ofin so otan wodi no so ban minim so wo ye na sense woni ya 34 years onya responsible so can we are responsible kasa at the fear the time we say na kan wonye adu fudi ade no pe fudi ade so ne yakọ enenam enti maame no eja enkwada no hono ya ofese wo ba na wo pese wo che de me enti ne make pese me che ne se maame na ya mfomso ne be na ya mfomso ena papa wo se abrante no so no so ya mfomso papa no ya wakasa ya na ya oye abrante ne papa no wa me ya hu se Ghana for crop se be ya jimi yenum nyansa approach for so se bi o mu yesika two cities crowd dem ma won be na fe de bebie enti wo go approach for ni ase ba ko no akra wo say se wa ni de kan wo repo no ni atoso no de hu hye ni mu enu nti ni nyina no so e 60 so de be de akwa so 14 years enu nti ni de kan maame no wo ba ye no ya oni abrante be trase no enti senka so ni ma so kra sika na ya wo ji ya no wo ya doctor ana pharmacy wo ya ko no wo ya doctor ese ka kom ni ya hwe na ha mu ni ya free na na mu enwo se abrante no na dampa eno ni atro ya de wo mu ni atro wonyem ni atro wo sire da bi 1.4 eyeska ene enkwadi ko school we eyeska ofaka ni to bi na asa what way ba be evidence e de tiawo ne mo won fantia so pa enkomo se no hini ni kan judgment na no ye koye case ye mpani fo ye koye case boni de ye be chire papa no ye be chire ni maame ye be chire wono akase mu ansa na so wo case to justify ye das so maame me das my lady me das pi nya me hira pa Aljazeera for so ye da o mase se o mama so mpanko ma international ye da o ma hene ye wodu bu ache ye na se sa asem no ebeto no de tu wanim se sei na me pese oye nya me hira na pa na wa mu so nya me hira so kwotena se no di nkomo a ahoden ni sunsungo ti nya me so hira wo no abadwafo nyina no mo nkoso hwe so mpanko mo de a kire wo so a ekun no fabra na ye nyina yitwa nyewo maledi asem koso no matena se di mai din sam na ye me yeyi papa maledi ehiafo da bia se me se meka ehiafo ma emobo papa hwenye wo hia maledi eni wo wu a ka baya ti sei bede no akohwe obi ba 14 years now obi was 12 years e dia hwa ye ko hwe ni sei okohwe ni sei beta hu kire nti minua de ma ko aye ya wanya de a me ofa ne me ma meka no wanya de kura asem ne ba ya kura ne to aso onse onpese obetinti no de to eye wo yire nim to yire bo wa mane no ne wo se honom na wo start say obeye case ama so dwe aba ana wakotena ho ama na ba beduru sei na ye nwunu opi asem na hoti na sei wo de afro soro ha na wo de afro so yeso ye be ye ho adwuma de ama maladi ba bia yima
ɛwɔ office old town mabusam yɛse wɔtɔnfu a ɛwɔ hɔ nti mɛfa nse filling station ɛwɔ hɔ ni bi office old town wotie wɔnyina yi obi a wotie ye bia ɔnka nkyerɛ no yima no ɔkyerɛ yo yɛn sompɔn kɔma so asɛm wei mu no yɛn twa so nɛ yɛ twa so kyerɛ maladi ensɛm hunu ne nsɛm fun sei ɛkɔ so nkrofo fie yɛ kyɛ sɛ ɔmo de ɔmo so mmɛka ho ɛna hyehyɛ ɔmo ebi wa papafo ne fa ɔmo ne yɛ na ma so yɛ ma so fa ɔmo maladi nsɛm kɔ so wiase o na yima deɛ yima no ɔkyerɛ deɛ asi yɛ ɔfi so otam maladi entimi nkɔba sɛ akɔwe nkwa na abrante na yɛ ne saa entimi nkɔba sɛ ada ata efi ofo nkwala nkwa no ayo sa hwɛ on sɛ me konfon kama bi Lucy ni ka kyerɛ so no so yima ne dai yo okay the bani timi yesa say de ne bana yesa eti asem da ho no eye court ni police station asem malady me ade a e koso say abrante na ye no se de me hu si wo so no malady emena ema na sesei e wo wiase malady krai asentare momo akono yima timi sia monten akola 14 years o metan ma me nchen na ka uba na nko obu nsu amu adare efe uba no wo fa ase no malady hwankwase asema yimati wo odi na ye oyire na sade okan no so pedi abiri pia wudi dia pro sese yima asema da ho no enya dia malady ye de che no yenyamu na nyamu kira eni opa pastor aprotifo me ba ne ho enti ye de asem ne kwa aprotifo nyai malady enti dia me pese me kan se yima pa wonwane yima pa wonwane ne maame ne papa ne bedam yima pa okọ onfa ne maame ene ne papa mu nyina nkọ malady nkwasi asem ne esamfu sei ne nipa bi ti fie ne odi ne anya nsam hunu nkwasi asem nkwasi afo bi no mo support hwe niema ne papa ne ye hwe nkwasi asem a mo fanta mi se me keke kan sem wo afidie so hwe nkwasi asem papa ne keka hwe nkwasi asem wo keka e ka se prosifo bi ehia sika malady ye fa ni won ye fa ni prosifo bi enya me koso ni ntino ana papa ne nya kwanya keka nkwasi asem hwesa boy I can say mampo ku mu hade yi mu je fashi ni amfa ma wa ye pa obi ani achi enya bi nie ene commander amfre eye crime officer afre mi say mampo wo hunu video no we tade asende yemla enti ohia se woni abrante ne ye be hia na ye take matter no malady enti dem pesa me kankosi ni say prosifo mu tie ye na okay minya prosi na memra ha malady Ghana ho institutions na wo mo hwe eniema bi tu say ne na wo mu tie ye yo ye na pesa mi hu hwe asem bi se ba o mu tie pa ho asem bi se ba na ka sabi padifo bi obibi ewo mu nsam child right for na ka ma som enye akra no se ke pa mo ha ena mo de akola TV ena mo bia nanim ena ma say ensam hu hia na mo so dia hu hia bi ni 14 years 34 years akodi lo we ni ne ba ku mienu o yire no ontimi nkai tika semwe yeso na free studio ha no na kamu wa anim ha yesi forma mo semo mienko mu ano magi asemo koka efi na komie memu amoka ama asumji aba we su de nyesa ensem bese ya na ya mom na be praka yeso na mo sanya na mo tiba bi na keka nsem hu no eti papa no ni papa ne frɛ ne sen awurade nyankopɔ de frɛ ne sen eja boku wanu so tekro wanu so eti eja boku yi kasa na wotoma ni Italy yo obeba be ni pa no ewo eja boku o yi tell se unim kura wote so yi tell ho malady eja boku aba ni ma hotel kwasi asema wadie ima no hotel eya wan kasa oh malady ebufuo ba se ya di no mitimi mu bon sisi so mesre upi malady me pato pi mame aba so hello your friend say auntie see hello auntie see hello me pato ma dote auntie see ma hey ya ena your friend o hini ni me adwuma Osompa TV Kumase me pato mi dio ya di asem bia bedame abayiwa a wona wo betena ya ye frɛ nata wose wo baba mu wa wadi 34 yima ene na deda said ye kana kora no na oni mu be makora e ma sei akora no wakwa akomadan asem yi wate ho bibi
Me pacho. Obesi question ni bi mama me pacho. Me say akwadaa no obetena wo nkyɛn a yɛfrɛ no ataa. Aha. What atwa wasum pɛn sɛ yɛ akwadaa na ka sɛ wo ba yima ɛne na da pɛn. Me pacho Debbie. Wonte da. Me pacho me ti ma kyerɛ mu ana sɛ wo bi question na na me ya no. Debbie ye penkyerɛ mu no bia mete mente sei netie ye penkyerɛ mu kakra ɔdawroma. Me pacho me kyerɛ mu kakra wo mu ne kyɛ. Ɛyɛ no krɛ ya me bɛfa akra no me kɔtena. Me akɔma yɛ mu na ka ogun week pɛ na ɔmɔdie ɛna me ka sɛ wɔne me mani nyinaa mmra komadan na ɔmo medi akwama no wa to ɔmo baayɛ no ɛna ɔne nakuma ba me nsɛn ɛwɔ me dam sɛ me ba ne nada me bisa ne sɛ adonti na mabɛkuma si aba na me ba ne wada na wɔn kan kyerɛ na ɔte wodi na o ɛna me so kafra minim ho hwɛ ɛna nakuma ne bɛka sɛ ɔbaa ya na ɔbɔ na mane to ɔno so abɔ ne bra no ɛna me kɔ ne bra no enti ensam ne kika ya akoti sɛ this year de ne kɔ hospital na kɔ sɛ onyam ana sɛ onyam ti me ma ne bra ne sɛ ɛne ɔmfa ma nakuma no na ɔmfa ne nkɔ na yɛnkyɛ eti ɔmo kɔ baayɛ no ɔmo ti nyame bia nim na mom akra ne die ɔmo ma me nsanfa ne kokuma ti die enti me fa ne nto adwuma ɛna me gitu mu sɛ ma me de ne bɛto adwuma eti ɛno na ɔmo ɛsan ka trɛ me sɛ ɔmo ma ne nsua adwuma no wɔ akoma da ha na mom ɔmo de ne bɛkɔ ne kurom na ɔmo nya 200 million na me sɛ me pa mo kyɛw Why na bɛka kyerɛ wo sɛ ohia 200 million no me pa kyɛw ne bla me ne bra da ne si na obetwa asɛ sika ne de ma wo me pa kyɛw ane yo ɔno so wi obetra dakam na so ntam wantansa de dade hyɛ hɔ no obekeke ma kyerɛ ɛno na me ka kyerɛ ne 200 die me pa ne kyɛw minya efisɛ me de akora ne kɔ kumase makɔbɔ ne ho kade ne kesi na anti si mpacho na 200 ne wutua ma yima no sɛ ɛde anti na wutua sɛ sika de ama no ne bra no na se sika no na ɔgye me wɔgye wo sɛ ɛde anti na wode ma no de anti a ɔne so wɔgye me sɛ me ba ne ne nya nada na wo ba no wɔne nada ɛna wutua sɛ sika no na wo no yɛ awɛ sɛ wo ba ne nada me pacho me bisa me ba no wɔgye tu sɛ ane wɔne nada me pacho ane anti si yɛmfɛnsi anti si ayɛ ne yɛda ase eti ɛkyerɛ de bɛsi bia mo bɛte ya recording we mu twama yi said your boy na agya tum sɛ wɔne nada deɛ yɛwie ye hia na yɛnsaka no ɔno ane maame anu tietia ɛwɔ so tena ase na mo de akura ase tena ne ahokyerɛ nti wo kwaji 200 million asɛm ante sɛ ne yɛde adu nua no meboa ɔsɛ wo ba ya wo ka wasɛm ande oyifrim mebacho said ye koye na nyese me ka kire ne se anase metwa abo ma ne se 200 million na ka wo jai na wo jai de ni nyina se ono na de koto ma bi anim said ye se ai asɛm na asi no yɛhwɛ ne yɛnka no bɔkɔ ana me se me ka kire ne se saa no wo ka de a se odi akora no beto yeso mfa no to adwuma mu de a wɔka se wo so mu no ana me se saa de a mebɔ mpapa amane mebɔ mpapa na amane de mpapa no bɛka no na mabɔ na amane nti mebɔ mpapa na amane na ɔse se de maame ne ye twetwe a ade kye se ade san se na odi koto ye anim se no ebi obeduru ble bi obeka se odi akora no bɛkɔ adwuma mu obetua obema ne da bia sika ma na kɔ adwuma no ebeduru ble bi no na onye saa biem ɛno so yɛde nsɛm beble bɛba yɛntimi nkonko busa maame ne se ade na akora ne nkɔ adwuma na se de ntino ma ne sika nkɔ adwuma ɛde nsɛm beble bɛba nti blebla ma amane amba ɔmo mu 200 million hwan na ka sa asɛm me papa no ɛna ka wo papa no ne wo hwɛ no wo kasa wasɛm wo so no ahwɛ ɔmo afiri ɔmo kɔ labrem eti na mo kɔgye 200 million no mo atwa hwira ɛde agu asɛm kyekyenkye ntrɛso mama nyɛ bia ye twa nwura ɛde agu so na kana mo gye 200 million na wie na ka wa ndai no makana no atu me ngi sɛ sika no sɛ meje akɔ kodi na se bia se
sorry na mo yedi mani mo bedi mo chi bra ye bedi asem na chi no si e kire na kwaji sika ebusia se me catch you story no tie mu nsema awehu nsem nko a akwala 14 years and a wo 34 years ofa no akwa no etime dwendwen asem we ntenye se odwendwen hu na danfo ka chen se yen call report ma madam na madam no so na danfo ba aku papa e ka chen se onka asem we na wanka asem we a obehwe ne nkwa anka kwa no ode ade we ahyenimu impanyimfo ne bi wo ho no ma minimade a eyemo akola 14 years ne ho ben na ya akono ne ho ben shape ben na owo akola 14 years why adwin so person ni edi mpemu ago adenti na motisa o maami akofa akola dia aba honum se obo akola na hwe ade a wo de ya akola se wo kire no kwesi abode wo kire na abode ben na ade a me yakwa ne boy ne papa nsema audio a oka se Ghana die bibia yeska nti we enko si babia enko wie babia akola 14 years ye fa no emremu kwa no like akola 14 years si a we di 18 years eko na ye ka se unini ye bibia na we rape case straight akwano woni menses mu kwa na pesa unini ye bibi ba ye danyame asese akwana amfa yefu ene de eno ena ye ade de akwana de wamfa yefu nanso 34 years akola ketiketi wei ena wo fa no ne eye bibi aden imani ho ukokwa obenya ahawofo kwa ne omo adeda akwa 14 years imema ni bi wo ho amu ye bi mama ni bi wo ha mu ye bi dodo se ni nua be ma na ahwe nkola na obeyo bibibi akwa 14 years adan 18 for ne na mo ye the 19 20 sisi akwa 18 for kwa they are complaining how much more 14 years akola adan ti na bi mutisa adan yemfa asem wentu ye hofo obi befa oba e de oba no kotena kwa kotena ne nchen a mu hwe ye ase akola ne na nanim e na no ompene so se akwan be kwa kotena maame ne nchen na ko mu tie ya aka wonia emma nanso omunya no so din se oh yenye obi se nipa mpese obo ya de ade ntina ye mpene so emma nipa ne nye na akwa wi omusi aden isi ankwala mu ma nkwala no kwa enya asubio yemfa semwe entu ye hofo isi ano ye ma ye ba bia nkotena obi nchen yo isanse etira semintia ebusia ha era medimu ebesi yemfa semwe entu ye hofo pa na meka say ha guso aye Emergency Ghana TV eso subscribe na like na share so edema afofo no edi ameji so an keche mami esi anything you ever tried to buy something online only to get scammed, or have the seller waste your time, or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Coplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Coplan is here to end the frustrations
with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Copland to tackle this problem. So Copland uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.